Nyansapo when in now Mr. Sanyo. Nyansapo son in the bedroom by. I don't know how much free teaching menche. Yes, I'm a quite baby with the Nyansapo casa for you. Nyansapo na watch so at the mammy say is son no bedroom by a council. Memma Munina Tanasi. Yen Shanko Bonasi. Na yon koni ni abrewa enko bisa na kwaba ni yimisa na pomse ni sitie ansana yaba ni yaba ba bedi enkomo ewo ho no akofo poma na poma checheku abo mi di nipa asante ngoma no wo nipa di ma me neti sei nyankopɔ tumi yo ye de nyankopɔ tumi ase ene nananom ase abrewa se ahoden no so ho de nyankopɔ adawro no okuta me ya bere wa ho ye saa de a metiefo momoa me yo momoa me menti apo momoa me giri se yade we nya yade a me naaye me ya enkume na emu eyi na bo no wase yenku na ya sel amrano no eja yenkoti adumra nso a ene a nso ewo nwura me saa se edini a me nananom kora anti bia eda me ka nche me se me nchira mu ne mra ni o na me so me hu dodo me se bo ni ekono abre wadi card ne de ebe na to dwadada entintentem na me ekono ho straight edin no bi na se chede de yakoy YouTube no de edi card be to ho no ye kan se obi a onfamra dodo na amudi aba no ebia ewo na se kira ye nim no ana abre wanim no ye be ma na kire mu ede aman abrewa ententem na dan se onim se ye de to ya hwefo anim se obi wo edi bi no openkyerase a onfamra na yemfanto ma na wo to nwum bi wada ma fa no di kan ma me edi nkyerase anwum bi ana mpadu ne bo odwum se akanfo mu ntie edi bedi edi ne nsamra ne ho asem edi di ayedi to nipa wa kan memu no e wona mra ne yede pai no na se wodi menu a obimra ne ni wodwagu okay na izana na mpadu ne boss anwum bo odwum okay na oto aso bubo di na ne nkyerase tie ne bia wato abesi ya yenso ye beto aso na mabobo bia ma wo na waboaye na wakire yi mu na de edi kan a wode aba efri osen sapon senior honom osen sapon senior ebisa se osei sapon frimpon enti chase ma me osei ne mra ne sei osei samra ne no washi aman osi aman na hweko ne sa hweko ne de eno de na ayese wonka no kore okay nti osi aman na nkasa ene osei mra ne okay wose shiaman wose hweko wose kwantabra tam okay bebirebe wose kwato brebo a brebo ahye eja adu aya me kai pa yesusa no ye kuma akokọ na bi abrebo ye yi na bi de kwama obi na ono no de wose na okoto na bo se ne ye de sere no okay wose kwato brebo ahye eja adu sapon so sapon di okuma nkama sapon okuma nkama okuma nkuma na edire no eye ankama o anya okay okuma obi a no de ankama na ankama frimpon manson okay kotobre eye kotobire o frimpon wo kwachichiri ni kuro no eho ne achim bembu okoye no wode dom koye mentu bebo mfa no nto nche anya se be me yebire no akọ achiri okay achim so waduru fempo na kwachichiri se ekoro no oh wow okay eti ose frempon senior ye wie wo de no ye nto aso na ye nko obi kan sa frempon manso obi se frempon man wose frempon ne manso na wokoto no a wo brɛ enye manson so no obi twi manson na emo frempon man eso oh abrewa wokoto no a obrɛ ya bon wacho ye di enim se manson obi no obi twi ne tan o bi na kire se ni kuro no a okɔkyere kyere wo no odi wo mu nyinaa so na wo sɔre no pa na wo kɔkyea no a na wa hede yi nani no anu obi di nkɔtɔ wakoto na wo kyea no obekoto akoto anu eyi nani di nkɔbɔ baby na bi pe nana wona na eche ye buru sorry na
Uko uko na na so. Fimpon. Ye bru ni man so so de ase e be che na so ukoto do a. Wo bre. Fimpon man so kokoto bre. Ni man no so. Usodi e so okochia no abekwa abekwa bebre dwumadi bi na akodi kura na aka echi o say anasa Safu Kingsley so de ne de aba Safu Kingsley so say ope ejen eje echeni kafuaka eje echeni okafuaka obi so de ne de aba ne din wo de wo YouTube ha no Ariel Barrera wono so say opese ohun edin ayere ne mrane ayele de winim na me ka say me papa ankasa won na dawroba o chechire nsem nyina so ami enkana kasa kura wonte nti ayele de amem wadal ma so hwe na edu de din a wodo bani be chemu nkran man hene ni tekiteko suru a wotoso emienu ukon ho a begidi semni obajo ofeso na nanan momo no o ma kire wase nti wadarma boye pa na ayele ndie ayedin e de amaye wa hanom yenkwai adoa didin a friend sechiwa e de aba sechiwa e de aba a wo pesechiwa nso emrane e wo honom sechiwa minimi wiresi okay yeguso aye na abrewa kan ya yebema no e de atodwa Glory can keep Peter de abasobode ano de amawo e wo honom hey I want America want to know the meaning. Ora Karinet. Esrawa de wo de bae na yente ase yente ntimi ento aso nti yenko yanim. Ye kwa na yese ye kodi mfoforo so na yakwa akohwe obi nso foforo de saa sachiwa na ba nti osahene osei ai sachiwa akro na obi nso de aba wo pe eno nso edin na afei wo sachiwa no abrewa ye wo ne be man so de ye wo sechi won okay sechi wa no be ma de ni sechi okay nti minua osahene osei tutu wadaro ma PhD wo de no be ma de ni sechi abrewa de atodwa na mi ntirase ne de aya asanka abrewa kakra yeguso na beba ebe ma de atodwa abrewa de yenko wo kai a asare we nso 07 MacArthur wono nso se ope edin asare ne ntirase Nimrane asebe sari di bedi akwa Christian akwanso de ne de bai wo so ope akotu mrane bafo akotu bafo jo yada so honom ajema maso so de na se aseda eno de ma wo afi yenko we nso bright gogo 2400 wono nso se ope edni edidi suyi ne mrane amankwa opam jo ejapoma ahwene druwa ahwene ana otuo ejapoma de no ahwene ana otuo afi edin druwa yenko ena adoma chirikuya frempon de wachirase dada enti minua abema wonso de eno no afi British Firebanks ono nso edimu ene sempayo ne de mawo ene ade a se waya ade o say is it obroni or obrofo? I am confused. What is it about the Alan word for destroyer? We need an obrofo. Destroyer. Wope obi a ye kase obi a destroyer. So safe for me pacho minua Beatrice obi osaya de edi destroyer ne de se wo pen mi ne enye obroni ena enye obrofo se de watro no dem oye osaifo ye kase obi a destroyer oye osaifo a wompa de sa ubogu obo adegu ene ade ho no minua boache John enso se ope edi boache ne mrane boache yadom afi yenkoi chebua enso se ope edin prempe nemrane prempe mrane prempe de si yewira diri na tete no ekoba se afi de
Yehu obi a yemfa no misi ye nananom akonyi so. Edi we ba ne ya ka no ho ansem ye ne ya ka we ho ansem ne ya bo agu ne ya ni sei. Nsa bu nsu echi ena ne ye pesa. Epere. Enti eye ya de yekofa no baaye no. Wo sakra na si we die santefo. Sabu po. Sa o say ageme ye de na be. Ye frɛ ne prempe mo po ye de na siso. Prempe the first. Mo po ye de na siso. Na se edin prempe ba bia ehyehyɛ free ye baaye no. Sa na tie. Okay. O po ne prempe. Mompe na mo pe. Na se meka se ese dwe kakra na oman ne ye we de ye mpeno. We de ye mpeno. We ba ni ayesi we ba ni aka no ayesi ni we na fa ha. Yes ya branti we de. Branti ne huni as. Nti sabu po. Sa wo say ageme. Wo say agema prempe. Mo po e de number. Wow. Prempe the first. Wow. Nyansapo nso nko a. We babie no a obenya na watie no ho no mo. Afei edin ye boa. Boa na ye frɛ ne ye boa aferi. Ye boa aferi. Na ye sa wo say nya edin ebra. Doma hene. Ehu koka mu na afei de dibire ye no pese wo sa aba ne chi ebe pa ye wira kyewo no. Okay. Ena wo be kana semi. Ne sante hene de hie sa ye boa yi a frɛ na aferi. Ejire bu den wo kora de wo su pa kyewo. Se ye wira sa anye doma hene ntum. Na nanu keka ne ka so da me ka asembe ye bo asua madoma hene ti magina to nti ye bo ne diri na ye ka ye bo asua madoma hene no enye doma hene ne ye frɛ ne ye bo asua ma. Okay. Sante hene de hie no Ye frɛ ne eno wo se ye bo asua madoma hene nti ye bo asua madoma hene sa be ye bo amrane. Okay. Abrewa asuama no eno a ne yetro ne asiama na na. Ye asuama. Eno a ne yetro ne asiama no. Ne aye ne asiama. Ye bo asiama. Ai kedin de nko say ye bo asu ama doma hene. Enso ye se akwaye ye bo asiama doma hene de. Okay. Abrewa yenko we nso ne din de dafan. Waso opɛ kese. Kese die. Me kura ni mi bodi no. Kase die nye di na wo mra ni. Yes, nye di ni nyina na wo mra ni. Kase kura no de se kase na ye twi di ni bia. Ye kura. Kase die. Ye nkwa abrewa. Ana Beatrice apia enso de aba wo se opɛ amoako a Jampa. Amoako a jampa. Okay. Be ma ne du jampa. Okay. O jampa. Ena obade amoako a jampa. Amoako jampa. Okay. Ena amoako jampa sa. Okay. Me ba to sika de ena no menua Beatrice ye kire mu. Abrewa na meboa. Se sika mana ne. Oh. Ye kire mu e ma woto abakwasem na ebe ma ne yede ne okwo ye afi ne nsanti mpacho ye nsisu biem ewa ahanom ye kɔ yanimu a obi nso se wope afra. Edire nyinya amrane no ya na gina bibi so Bia ne dwuma die nipa bi di ye ase bia besi ye so. Okay, ti said the oda no wo kire na kuradu yi adom yi won sa asem a besi ya na opemfo e ma ye kɔ wo akora na ma ukonya asa edi yi kware ye wo no ye si akora di yi adom okuradu yi ko yi adom ti dini kunadu ase ye no ye nko yanim enti Beatrice wada ma afra no wo Timothy ebo abaso Timothy sapon ebo abaso na wo wie no de sapon tato sapon de Timothy ya kire mu awie dada nti wada ma aha afei vola apia ono so se wo pe afrakoma ya kire mu adada na afrakoma so mra ne wo ase yakan yakane na anu afrakoma me kai pa nti ma me wada roma bomoden na hwe afei danso nso danso no menkyerɛ danso ebisi yesi abiam enya abiam danso ya akola ya wo no boso menso ne da anso
7 months for na do mo she incubator mu no ne danso enti ansa na ye bewo no obeye nipa no wa birem ti dan ne danso enti wa birem o na ne wa ye nipa yi danso abirem odi abirem enya abiam asede nkorofo keka danso abirem okay ye wo no bosome nso na na branso fin ye sa de ko chef die mu nuane bia de be ma no ye ma ne timita ne ma me boa na ne papa bo sa ye si heat nka no okay eso wo brem akra no brem ansana enti me na we ana me ba we ne dance enti wa brem o no wa ye nipa no dance wa brem okay enti Kennedy kwabena dance wadaroma e bia na wonya 7 months ba na eso bia de de oto no edina bosse no ene akire mu nti sa pepepe na etie osuru nyame ensrama wono de wabo wabaso e wo hono mo nti yenkọ yanim wobi nso epe safo eno nso se aye da safo kantanka okay nti kwabena safo wadama wo de no ene ayo ede amawo ewo hono mo kwabena safo abo wabaso bium ewo hono mo afe yenkọ Zata groups ono nso se ope ano edin ano ano nya Asante ano nye Asante nim ne mrane yesi ano no che no na je se ano hwe sa na yesi kire de nim no nse konfo ano che ne papa frempon ya kire mu dada manson atakurufi akwasi bodua champon owo ahene champon ena se yi adom de ya kire minua madaroma ebi won ma ya mo nse repeat because we no eda de wa hwe na ya kire mu ni bi na ase ena edin no nso nya afa ni ahya ase ya ye da na de akeke kam ne ye de toatoa so no enti usa akọ wachi a ya sa kire mu yi adom ne sesi a kradu yi adom no ya kire mu ama sante hima edin ne de bebia ye kura Nyansapo edwumadi awodra ye de nyina wa na me akra na me de afam ne ma kire mu enti ene de wadaroma yesrem a enti ezeta group mawie wo de no ma me nkomanim wensu eye efie nyansa wono nso se opese ohu mensa abrampa mensa abrampa me pa cho Obed Asare bedi akon yewie Asare nchiremu no enti ensensi wo de no so ebiem ewo ho wensu se ageman so yayo opambo ena prempe so yayo enti minua Charles ageman prempe udi ni nyina no yaye ede amaw afe yenko Kofi Asamoah nso se ope Asamoah kokote ena saf Asamoah omono Asamoah okay safo aye kantanka ya ne okay ochre osiabo okay na we no apia no atwo ne sa na nasa apie because why the APPEA timi nim di nkrontie ntimi nkyerase enti Kofi Asamoah ye ko yanim wo ye ne APPEA eye apia sa na watwo no minim se apia na apese otwo dia nenso ye nkotworo ma de wo tro ye no ye ni hu asechire ntie be ko yanim e wo hono me pa cho we nso Jonas Opoku wo se ope Opoku opoku frefre opoku tentene edusi poku na me se opoku tenten na me se opoku ti ya na edu edubroni ye de tibiri se yenko yanim opoku tentene opoku frefre edusi poku konfanko okay we so free mark ye boa wono so se wo pe edin ye boa na meken ye boa suama do ma hene eti wada ma ya chem dada me kura me refi twene boa kodua twene boa ohene se twene boa ye ohene se Jefta anase Jeffa ono nso aboaba so enti ye bewie akaba akumienu pe na ewie we nso say please Nyansapo Media put Abrewa in the studio to make audio recording on this great historical moment and explanation
don't let it get missing. Also, for a commercial purpose, to let Abrewa have right to her works to benefit her children, grandchildren. Yeda sepa Kofi Bosiako. Yeda sepa or the work and say yemfa Abrewa yemomode na niema na woye ni nyina no yenkruchi na yemfemu bibiso na enye Abrewa edia yeguso a ye ho adwuma enche kura no mobeti yenkenti kwa akoma fato yem sabie ko to bie no a wuti openampa esene pete na imum no bibi ntra yenkwa yenim enti Kofi Bosiako yeda ase no adwencha de ba we so every Dennis Ose na okofo poma is the best historian in Ghana. Look at her age. Live long piao yeda ase enti na yese eno ano no yewie mode kakra na mode soma ye ewo YouTube Nyansapo kasamfonyi no so no ne nkyerase eno no Abrewa ye sori so ya hwefo ne adofo de omode baaye no ede na abeka na ye de atu apo de meka de atu apo ne se kasa me kasa nyina no me botaye ne se ebi na meka ye se na naboachi ansa dabra wo se wa medi ade obedi hene se obeya ade a obi behwe so aye bie amena tena ho amena din akọ akiri me botaye nyina ne se eniema me papa kire me so wa ankire me a anka no wono kra anka ni din ayira enso so nam de wo kire me nti no enne ni diri kosoro che bra na wote ase enne ni diri apagya wo mayi mu baabia se me bo ni diri se me papa chia me kodwo ni amofadi atuo ni diri atreche se bra na wote ase no bra na wote ase de me so wo kwa na obi che se panyini kodwo no weni enne so de ni diri atrepa ti de me so me pene se me ka ma me nkasem ubi sunsia enfanto ni tim na dabi onso mfa enkanche afoforo se de me ken na me mpese me wu na me de bekoro pese wo mayi wu ni panyina hu wo man ye ya bose eni ye de to wo mayi mu ni ye bibia ye se wo man mera ye se amamra Asante amamra no o mamra no Asante amman ne ye eni oye amane ntimi pese obia tie bi okay Abrewa no madaroma yese yenkwoti adurumra eno ane ahahan ahanso sabie ko to kane mpo ne ebu sa be ne ese wonwuram ne nna ene wura wa akirikyiri timu amunim kwan be fa so ya be kwa akote no ena fom sa enti madaroma Abrewa ebo no moden sade mu bebre message e reading nyina no ye wo pedin asikire bia kra no sa de piaw ebo abaso bode na de ebo no adaroma bibi kakra bi na pese wo de support Abrewa munye na momfa number na egu screen ani no sene beya Abrewa nso nsa beka sabie ko to ode to supeku bi na onya board kokko bi na otwi ne to a watoto no ode atwim na waye ne to na Abrewa se ya no de wa mokomoko na wakopen be ana Abrewa amoko wa moko no wakopen be bi ada ewo no mesra made ba kwa mesade kan woni mudidin ne ba yesi ye science teacher ana twi teacher ofetri teacher no na de ne begina ho a bewe obu won ma de wa redare pa ye amamre ne fa no ne kire no ene se ye amamre bibia fa amamre ho otwi ade kire ni mu no o kire pa nanso free amamre o fa phonology ene sa de aka no a na aye den e de ama no sa nso no ye wo science teacher obu a chemistry e ho no one master a wo ya ade enti physics ne biology no onya ade ontimi nkire otimi kire but onkire ni yie sana Abrewa de no nso etie we historian na waben awadre e wo yeni ankasa yaka amema eni titiru Asante ha ti mudidin nom ayelenum ene sehwidinum binum ene mfantidinum ene ebia anwonadinum a wadaroma ebeye din se obetumi akire mu se de okan no ne papa kunzu ha ya wantwa asuo bosompo anko baabia nti ha ya de no a ene ani monte ase man yese bia yebu bi animti ene edimusi na yasoro so medin ene abusua pani owusu adumi emamu nyina mo ene hwa awagye an Pray when in a wow, this is the sun, Yes, I pray when in a wow, this is the sun, Yes, I pray.